ena me asanteni ena asantefo me bra kwadwo kan asem bi eni kroma na otumfo beka so opeska de siesie konfanoche sabi o kafa che konfanoche ya media ONUA TV for a program bi andia na Biribi egiche na dwuma de omotena se no mo na guchi na oye obi ana otitrani ana otima na se oye host ewo mu na abayo bi ana se ma bi comment a passe ye no nhwehwemu che se ne dia ne Afia Poki a oye adwuma e o kasapa oye adwuma e o kasapa na analysis a wode to dwa no nyina utia e pure hatred for Asantes and AsanteHene pure hatred pure hatred bibia ni ho kan ya wotimo se we de the reality on the ground and all kan e otan a Oguaa Asantes. I don't know. Asanteni bi agye ne kunu anase obi a kalabula dia I don't know. But obi a kalabula ya okwan ya be fa so aka no. Na wa kire mu ya obi ahu se obi abu me enti me kasa minim se obi gi misika ntina me kasa. Men hide behind microphone. Na men kasa ntia Asantes. Men hide behind microphone. Na men kasa ntia AsanteHene. Sa wo nye ba bia wo no wani nyi ho a ye de anije ba bia ye wo ho. What I say? Ba bia wo claim se wo free e wo kwawu ho no. Sa wo nye proud se wo free ho a ye de proud se free ya Asantefo Asantes me be hia ye na wo kan bibi se AsanteHene ne omako car port na Confanoche teaching hospital no ogigiska dia ye ogigiska wo enipa bi te se wo nti na ogigiska no yes enipa bi te se wo nti na no ogigiska no because se yare bo ne mu odenya untimi enti uni kapra wo de ko abroad akɔhwɛ ho yare nti wo ye ama yen a se bi ye ne bie no ye nyina nya so fa so nti nye se na japade eni oma na car port no oman ni nyina japade oman no nye nti na wafa to ho so wo ye na wafrɛ ne manfo wantua bi Entiment na kan nsema ye ode otan no e too much abusia wo mintie nsema na oka no ye ba ye wo mu bia no ye de beto so e de ama no Asantefo ya ma na ye se other tribes na ka Ghana na sabi ye nipa because some of them because some of the Asantes so no very they don't engage in those cannot start because adie we start ye mo na nyene sir almost started ye cry mu bia ye nyi afi ne ye nyi a ye sua ne ade no ye te ho nsem ache ye ni chieftaincy ministry wo krom ha National Peace Council for ni krom ha aso sa banta yi sha ase na me ya santini na masante sam ye de etata nipa esi wo mo kon ho no eye ne edien no mo pese wo mo ye fa ho sabi o me ye kwa uni ne nkyere se bia menye nipa sa wo yo yigwani sa wo ye kroboni enkyere sa wo nye nipa me papa kwa me adofo wo nam na wo na beka se woye aka ni tribes ni nyina bi oka gonja oka kusa so oka hawuza oka twi oka agbe bibia bi ukopie US kwa manone na wo hu se wo nua nam ha ye ntwo mo ne ho so ye bunu ni adie benko a na wo se ade o ye ne bone ne se sa so se mo wo ntokwa bi ko a enti mo nwie o man na mo wo mu no one chieftaincy ministry for us ye hold you accountable for this because ntokwa na wo hwache yemfo ye ni nkyere boko esoro ho ne yenkwohwe ntokwa eda ho eti mi ba na the whole nation ya soma military for akogu ho they the curfew agu ho obi anko baabi because of nipa mi onupe eno kra na ye one region ye nim say ye busua we ne di ade keke eno timi de ntokwa ba ye hu se de ebe so ano me saka no nipa me de ade we emfomso ne be bo no sabe e AsanteHene na mani nsan asem we start ye course wache enti nante se ye koso se na so nti asem wa sabio kafrache na manimu a na ni nkrofo ma so wo fom ye ni krom ha no mo so kwasi ade odi ka kaseti ya wo mo nto mo twi na se wo asantemamu ye ni ha na nipa bebre kasa ye se ma wo nkwa asante ahimfie ye twa o masuni ade ye ni krom ha chema wuntumi na nsanya okokasa ye se wa kaseti ya se ni se ye ni krom ha no mo fra na twi na nim enti ne ekoso na naso na wo fom no mo nte ya na yen twan mo obi nwu ansa ne yakase o ne ye frɛ ne yate ho dialogue yi ni se yen kosi nkonwa adan ena mi ya santini ena asantefo me bra kwadwo kan asem bi ni kroma na otumfo be ka so opeska de siesie konfanoche sabi o ka fa che konfanoche ya media enyo o man ne dia say yampa se asante etimi ma $3 million every month adentu no mo nkoyo o ma de okofa ba ye nim nkrofo mu wo krom akro mo nya asantefo mo di sika koma papa no ye nim omo a wo mo businesses wo asantemamu o mo di sika koma papa no
eno ye hwan dia enya Asante Asante godo ye tu okrom ha nyina nya Asante na free ba akonta hwan sa box site yi company ye wa Asante mamu ya omo say chema wontumi di enya Asante na sabio kafra che ni nyina kasika ni Asante awo betimi di aye bibi enso omo oba se ye moa no ama mrasha bedwam the whole parliament discuss koye we have businessmen omo okrom ha omo discuss koye ye ni ana ne niam abeka airport ama graphics mu say na na niam abeka ho wo so wontimi nyi so ya Asante so wasika adenti ne wanyi enti na na sa waye din atena hwa ma ade we koso ne se panyi wutena fie ema nkwada adwe nanka ebu nankawe fo edo ka ho bi na menka so na wa ma omo kwan ama omo yesa wo na senka ya manyo ne ye ya MPP NDC na kasa na enkoyi na befre se me pese me ni ase mesi kasa na asi se ni ase ayi dagbon ne hwan afo wo ntokwa na ntiansi mu bi enya kufu adonkwa na solve sa issue na wo no of no se no ka ho bi efi de na awe ne na aso nyant ana me bi sase na so eno ankasa ni mu o na so the American no sabi omo titwi ni mama mre bete mase wa hini bia waso wo fom okay wa hini bia waso wo fom yete ya no tumfo ye ni mama ayi wo kwasie ni mama ode ni mama ko ban mu company fie no wo bode rosi memo wo bia mpia bonte sabi o kafra che kraman a o Asante mama mpia bonten tefra wo nam fom wo ne nam dem kra mpia bonten emo ayi wo ja kokro ma mpia bonten because otumfo kasa wo mote enti otumfo ni aso ebra wo kwasie ni maame na brafo nam krom panyifo nam kroma wo mo kire se we na mabonten otumfo woni aso wo fom na waso se de bibi kwaso a wote no sa nete na Ghana fo nyina nso ya ka ho bi amanyofo nso ka ho because yama akwaya se sebio mpreduasa apart from otumfo no hene bia ni krom ha biem amanyani bia sori a no ko otumfo ho no ko otumfo ho no kontumfo mani nsa Ghana mampanyin ordinary kire from mantem wo hene eti wo commande ne so won sori ansi ba akwansi mienu odu otumfo ho no bonu mu ase enti wo pa kire so wo mo maka wa kire ne sebe wo munya nipa Asante nya Ghana Asante enya Ghana sebe wo history ena mo ne Britain fo ena mo ne hwan still Ghana ni nie enti sa mo de mo dwen mu Asante nko ho betimi ayi amendment ayi atro na man ko amate mo ho ati ase mo te mo ho na ne makwaje mo sa de ne yenya ye kwafuo yenya ye anwrafo yenya ye nkrafo ne mo ayi ye firi mu ade ne ye ma na yesa abrante ya wote we ya okaseti adomahini woni fie ena sebe waso o metwi ne mpaboa ho kra no ntua ne ka enka me ye sure kra sesa ne wo fa kra na ne krom hine no kra nka ontu kwa nkwatena ma no ne adenti na Asante no ewo sika ne Asante na wo de bo ho adwa bo ho asafo hine ne wantena ho anya adwuma na wo sore kwatena kwasi buroni krom wo buroni na wo ti ne krom sebe wo de tribalism na ye adwuma nka Ghana fo ye be ko other countries Ghana fo ne bu ade ne ye je wo ya Asanteni a wo bewu me ye kwa ni mewu se ye kan aka ne drosu bebre kwafu asifi Asante mampon anu nti me so ya na me de asimi kon ho se ne me so me ye kwa oni me kro mo hene da se be kwa mo Japan otoso mienu Japan tra wo bi kra nka so obeye sa de ni bi atia ne da wo bi nka so obetena social media no wakasa de atia kwa ma hene nka kro mo ya nyina ebe so mu bi because sabio sa wo bu fie panyin a me so me bu me fie panyin ahemfu tiye bi didi bi achi so otena se na ne de so a ye du fie ye nyina ye yitu a ye mfati nye nso obi aso ohini wu a ye na ye na awotwe otumfo wu a ye nsesa ne nye ne 40 days ye be ne na awotwe doma ahini wu a ye be ne na awotwe aso mu na moti a kire na mototo bo ba park so no ntimu pa kire se enne otumfo atimi asi se wasi eha na doma ahini gina ha sabe ontia na afane afan kan no nkyere se bontin so ni mefa nkodi ana na se chese se meni mona enye free ni nyina ye wo media general enkyere se bia se bibi pa bi ba mo na nkyɛn a membo ntungu ana bibi e betimi aboa ye nyina no se ye kwade a wos bia me se meni mona nkanti ne sa de amentoma no ntino obi a wo ba bi foforo mefa nko atiase Ghana mampanyi na nadoda nkwa kufuado
be the way so call so wunim ne ekoso papa no why ne lawyer pen why you AsanteHene lawyer pen wunim ne ekoso mo so mo waso de ekoi mo ye de na afa ho se bi omo de mo passport o mo wo ba bia mo betimi akọ na memia me fi kwa pepia se hwehwe dwa bia se America mi krom kraka ani ho oboa abitifi chama se concert house na nyanyame adom na bia ma bi me so aso me so amete ya minim ba bia meko enti ye tena ho ama amanyohwe ya amanyosem kra o Asante de ye MPP for dia voter ye we enye wo bia dia o mo ma ye nya de yensa be hye yenum ne ya boy yensa no o Twini Jonas Afia Asante okokeka na adwea no woko ene beti ena no na nabaya che no IGP de akosi wahu ana ya chia o permission to carry on sir ena kronfo omo gina kwa omo gin krofo bag ni nyina atwam omo de ni nyina kogu social media enti cyber security na mote hɔ no mo regret ne san na mo ye de na mo de sa unit ne eye because ye nim say aka wo second yes aso enti me kama ma no asi no sebe wo ya Asanteni a wonye nipa nkyɛn me kwa oni wo ya dwabini a wonye nipa nkyɛn obi onu figuan wo ya igbani a wonkyɛn obi a ofi etifidu mantam ye nyina ye nipa wo de awrade aye wadom na ebia monko Libya kwantuo na kwadwokin o se kwadwokin Ghana so hwan wo funya bi na wo fa Libya desert so na wo koye wo refi so maame ne wabusuafo ogukrom a wo ya Asanteni na ye dan Masa mo mfa Asante se mo nso ye so man ye nwe wo because see na o man na ye te ho no we are trying so hard this adechie benya duane adi ye benya bibia ye ho mo mfa Asante se mema o man ni nanu mutu bibia ni ani sikra ye wu so ye jibaire hello yeah before apart from work planning factory to then the video di kan no na am ka kire se e otanhunu na maami e de tan Asantes the kind na onyini o hwe video no se wo hu de ekoso hwe ye ntia me se e otanhunu no de tan Asantes ni se okobo se enioma ekoso bu ha ekoso wo social media no AsanteHene na share AsanteHene na share okan sa ye mibisa se ehin fa no te sa AsanteHene encourage obi se onkodi the same president do ma henatem omo ekoso social media ni nyina ensemo ekoso ni nyina no menti se do ma hena aka se obi nkodi di AsanteHene atem menti se AsanteHene akoka se obi ndi do ma hena atem enti ukobo ni din se AsanteHene na hye kire ewo omo ye yom yudium a wotanhunu na meka na binu no se wahu wotanhunu na meka se e wotan na maame no ade tan Asantes no ebinu no afi o se AsanteHene ni o ma akoka port na wo se o wiska ono na se o wiska Conference teaching hospital no se brothers anya Asantema anya AsanteHene dia o e yo man no nyina agapade in fact e wo homa wo nipa bi te se wo Afia Poki ene me Bobie Ansah sebin producer e to de den a yentimi enko ba bia no yen na sebin producer wo homa yen nti se ye ni yi a omo yema wo ene me ya eni kapre na be fa flight e de akọ abrochura akọ hwe ho yare no sika ewantua bi wonu asabi wonim esomfaso na wonim ne America no wonim se hospital no enye obi dia na emuma ye oman no nyina dia no ana eyi bi de boae wanyi bi amwa efi se e wa Asantemam na obi nim dwonkuku ade be kyeso hwe wanyi bi amwa o bato kaseti ase oso wuska ade na wanyi oso wuska ade na osene neoma kaport neoma no neoma ben Conference teaching hospital ade esesa aban ye na aban nyeye oye ohene na se producer oda a wodwen no da sumye sunti no ompese ne manfo ho be kire wo mo na wasore gina se yamfa ye na nsi fom a ebe sei enti mesrem momra na yenye bima on se u kasetia o kasetia what I say hospital na yesi no o kasetia ebra hospital sha se onipa bi o kasetia bia me hu ne se producer nipa na adwen ye adwuma se wadwen ye adwuma on kasentia se eja bibia ba aban so a oman na nkoso na se do ma hen ko USA na o se obisi
obesi hospital ba ko abeboa ama dialysis na eye ni gisem if you say see a jar dey am politicians they will never do anything for you. What I say, and so him sorry just so ye bibia wo bibia boa oni bia kan wanu tum ne comment no airtime broni atwitu okro wantumi Asantes na wo te wo wano mo Asantes sem hu hia mo enokra na any time no mo Asantes sem hu hia no so obi agi ukunu a obetimi aka se Asante ni bi agi mi kunu eno nti na me de oyawo kasa na ya feel pain ni bi na ya te wase. But some can be pure hatred. Them one say ONUA TV 4 TV 3 ahwe amasa program yi ekoso a omode AsanteHene anim aye form o motwitwi. No wonder because o fight obi o soro a na bama ukobo obi din a obi ante wonka. Enti uko fight AsanteHene na say ukaseti Asante dia be ma nipa adwen aba so. But unim Asante edom Monaguchi obi antumi anka nkyere maame ne se asema a woka no onkasa yi Asante eye maame we se man tuo sisi ese onkum Asante sam se enu seconds obehye nyina ase otan ne finfa obi agi ukunu aka ensema woka nye sa asema woka no na ha mi o ne mum no se no kremu no woka mimini problem but ensema woka ni nyina ache se wotan hunu de ma Asantes ba wotan hunu so de enko ba bia o wotan hunu na enkohwe Kumasi I say ye too good ha AsanteHene say oso wiska ono na so wiska na why say ye de kohemfa na I say na mampanin hwe no na obi a jai ekosra no na obi a jai kosra yes de wodi ni ebo I say domaniso ana say domanisa de oso entakrache enti say AsanteHene ye bibia Queen Elizabeth Ephraim ye nyina nhim ye koso ha okurom hene ya frɛ no yes ukrom hini ya frɛ no enti ensem bebre a woka na we ayi see na we ayi see nya emfa sumdue ma wo emfa sumdue ma kra anti ukasa menye wadun sɛ wo hide behind microphone no akeka asem bi a enim sɛ wo analysis ni gu ho sɛ de sesɛ ya ne papa mu a obi a be support na medical ka sɛ do ma hene ko abrochire ekopem mo akakra de abesi dialysis hospital no ni gisem ni gisem yi pa fi se eja oman no ankasa to politicians so a ombebo oman no nti edu ba bia se ohene usori gina na uye yibima no dialysis no enye domahene nyame boa no otimi si wi a enye ono ko ane dia o oman mu no nyina dia nti ade nti na yemwa no na wotinchi a wo kaseti a oh Debbie otan hunu no ye too much madam sia ade na sia se le sibe kasa Ansah na wabetena radio so anase TV so platform kakraka wo de betena se akasa amani peti akasa amani pa hu enioma a wo pese wo de tudwa anase ne papa wo mu ne hu se de ositie no wo betena se awo abuse Asantes se AsanteHene asori agina se osi hospital enti obi an yebima ono na se oska oh mama wanyini why are you speaking like that no you shouldn't have done that host no so hwe no obia yedin program reading di bibegije o no kwasempa se omo anu mo so nyina na Biribi ejije omo ampa na bibegije because bibi nyije omo a enko mo hwe no ma ne nka sansem na ekoso no still ya Asante sem no de ye be mena hian ye mena hian no yenye se ye medidi atemu no se bebia wo no so mudin se busuapanyi na udi a se udi ma obi ahu sampa udi abusuapanyi so yo hema se udi na obi ahu sampa udi ohema na mmanya se wototo na se ukodu ba bi obi kodu ba bi na ofere nipa bebre kodu ada regions a na omo efere so meka omkrom kasa what I say na omo fere so meka omkrom kasa o ebia no ba bi ebeko bi e beka twi ye bekasa eno nche se yemu anim ti aye do obi Asante do obi Asante edo obi so do Asante eje omo tan ye no so enkosi hwe aha Bobie Ansah media obetimi a share no subscribe no bibia so at my account macrow bye bye.